Ye free hɔ na afɛ ye nkɔnsɛm foforo emu ana opanyini ye captain Joel so nkane no na sra adwumako no ye captain na so ye panyini ewo mu asese de okɔ ahomegye mu na wakopiem ewo nsawam na wonam Garrison Methodist Presbyterian Church no memaku wo mu na nam ɛsɛ wɔn mu ɛyɛ dwumasono ɛwɔ ɛyɛ nsawam na duafie hɔ na hɔ no opanyini de afutu ama Ghana fo nyina sɛ wodidi na dumre bi a ɛyɛ apose na mene nteso na kai sɛ wonuanom bi egu na duafie ye a wosima koye wɔn mu adɔyɛ du adɔfo da bi sɛ yi a akande ahodo kakra won nsa bɛka no wɔn mu egu na duafie no ɛyɛ akɔ na ne wɔn mu enkudimo sɛ anka nipa bɛso ha ɛna ɛnemu afi apem ahankoro ne adusia ɛna osi nsawam prisons nso eneyi enipa bɛsɛ empim num ɛna ɛda saa ne duafie onipa ba kwa wonim tibia wɔn mu ɛwɔ ne duafie wɔ ɛfam pa ɛyɛ retired army captain Joel so no no ɛne di kan ɛfato no ho sɛ condemn cells ɛwɔ nsawam honum no men's fellowship a ɛwɔ Garrison Methodist Presbyterian Church obidi wanim no aboa wɔn mu ɔne Adom Kasee atwetwe ɛho nkɔmɔ. God loves the repentant sinner but hates the sin. So by the grace of God we adopted it. We had help and we've been going there twice a year and we go there. So far one of these days we will send you there and you will see what we've done. Since we adopted the place, the ablutions were not anything to write about. We did it. In fact, we renovated the whole place, and the place has become a comfortable place for people who have no hope of coming to life, to the world again, but they are waiting to meet their God. But Christ said, I was in prison. You did not visit me. So we are going according to the word of God and bringing the word of God to them. And when we visit them, we also provide them with food to eat. Captain, ehun se ewu se wo mu eda honum nyina dodo na ayebone ya ban no etwe waso nanso ehun behia se e wono mu awoda no otimi edi honi na ma wo mu nso ehu anka eno achi ototo sere ankorankore no nyumaku awodo se adaworoma abribi ya awrade beto wonsem no omawura eneduafie wonsawam no nkonkoso wo mu asene se bayi a won mu eda ho nso eni ebeka. We are all under grace. These people, they have reached the end of their lives. They may not come into society again. But the little comfort we can give them before they join their maker is to contribute. Join hands with us. If you have something to give to us, bring it to us, and we will go on your behalf, and the blessings will flow. Because it is said, there is more blessing in giving.